na yɛmfa me mmra saa berɛ no na plane nya ho den me ankasa so no ma reata so in fact anesefo ne omo ane ho nyina me ka kye omo se o ya hohoro mani no so kakra mo mpa hwehwani wa ma me hye na still makwa ye adwuma no fi se 25 years Domaa ye na me nso metumi aya at least nti omo ma me hwehwani wa but na transparent ena ba ko si o said when in aye call na aye we no asem we nso de yem pese media fo yi beti wan hwa na yatamfo anya enti sade a obi ton ahwani wa bi tuntum bi wo akire ha nti yenko ho na yenkonkohwe nti ye call ye ne ma me ba ko na me de hye na me si yo ene yenko ahemfie ho na me nkonkohwe se duru ho na se pane na ya wo me no pen wo fom kakra me hye ne hwani wa ye tuntumi de me katamani kuro obi enhu se makatamani metumi aye adwuma ne kakra efise na ma wiata so se afahye no me ye mafamu de bia e de aboa me koduru ahemfie ho mantimi ansi fom meti pai me tika no sa na me se da bi yensan fa me nko hotel ho na me nko da kakra na bia de enche no ya afahye na ankasa no metimi anya hwe no ya fra mabrako no nso ewo kumase a oba ti obetumi asomu na wa ye kakra na ahoden ba matumi abeto aso afi ade akyin ya mani nyina honhoro akata ahomachi no jese anadwo ne de manampo ti see ya make us say me tip pie me ko dwame but I say make us answer na me nim de ebesi at least me to make us answer na de ebesi sia at least my kasa we say ehwie ebesi o da pi powder keke ne gu nani ebesi da pi enya sa Pie. Me me say, hey, Ghana for at least mo bi mfanya me na mia abuno for afei ebedru et fa ka na ahoma chi no fi se na afei mani no me ho hwe bi o nye ba sunwan ye pedru sunwai meda passion for ase call so komua ma fe de mo frɛ pilot no sɛ ɛwɔ mu sɛ wiem hyɛ na yɛma nanso situation ninti ɛnam so ɛma mo bɔ mo de me bedru nkran ye dru nkran na meyire na ayi arrangements a doctor for abafie na doctor ba ko ohwe ani na no se o se mo ye den enti o de aduro bi gu so o se ema ba bi a ekuro wo bia na obehu se eho be ye kala o de gu so a o de ne machine hwe ya no se ade we de o hu no ebe ya yempentem empe ba bi mfanko but enimani mu ya no ombe ye de ombetimi oye di obetimi roso ni di adro every 5 minutes bia e sha se na 1 minute bia ni di bia kuso de call 5 afi de na ya ono e ba form kakra ba idra na adwa mintimi na e ba sa je me katamani a ni ma mi hu no nsɛm we no meka gya bi mintimi nkane nyinaa ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ sɛ yɛde bɛto abɔnten ewie ɛsɛ hospital bi wɔ osu yɛde mi ato kaa mu na yɛkɔ yɛbɛdu fie anwummerɛ a na mabisa nana sɛ nana wate Domaa hene nka yɛwɔ hɔ no awuraba a yɛkɔ asi no so no
ni den ne Linda oka kyerɛ me sɛ wabɔ nana amane na nana se owi afa hyɛ no pɛ mete ne nka ɛnyɛ sɛ sika bi na mehwɛ afiri ne hɔ but mehwɛ sɛ at least and then me drew her mehwɛ nipa ɛte ha na mebisa sɛ this could have been my funeral. If you say Nancy ya na mete say yesi etuo kuro ya bo bi ewo nungwa ho nungwa area ho amanipa na ewu we ya na me say eh nyame dome na nanom so agina machi if you say na ne nyinaa mu eko wie ye na atwa sɛ yɛkɔ amanɔne na afei ɔfankyɛ me sɛ mapagya meti ahwɛ soro mesi metiri ase a bi wɔ hɔ a mehwansi a na mogyaa wɔ mu yɛkɔ amanɔne ɛkae sɛ mede yɛ calls ne bi na doctor ɔbaeɛ na ɔkyɛke me eye pressure na sɛ ɛwɔ soro nti ɔsrɛ sɛ nsɛm ne bi wɔ hɔ a ɔmo ka a ɛma me nte nti nkɔmmɔ ne bi wɔ hɔ bɔn sɛ na afrɛ me yere no aka kyerɛ no bi wɔ hɔ a na mekae sɛ baako koraa deɛ angel CEO na ɔwɔ hɔ ɛyɛ Vincent oduru hɔ osu saa menim sɛ deɛ doctor ne kaeɛ no sɛ ɛyɛ deɛ ohu yi o I don't know and na ne nyinaa mama yɛ basaa but na me wɔ gyidie sɛ mangu aberɛ a atuo no tooyɛ no menim sɛ nyame ɛwɔ biribi papa bi a ɔbɛyɛ ahyɛ na afei deɛ memia m'ani na mahyɛ keki mede m'ani ɛyɛ nifa yi a na makyia no de managyi saa sɛ nana bɛtoto nneɛma na yɛtumi atu kwan akɔ akɔhwɛ deɛ adɔktafoɔ a ɛwɔ amanɔne ɛbɛka na yɛgu so ansa na afei deɛ yɛkɔ dwumadie bi baeɛ yɛbaeɛ afei yɛwura dan mu a menhu hwee bio na me sɛ nana mu adɛn mu adundum light na ɔsɛ light nyinaa si so sɛ na sɛ na nka right no koraa hu na me sɛ ɔnsɔ na waprɛse kɔ soro na ɔde aba fam na me sɛ daabi at once na ɔhaahae ɛna ɔsɛ daabi mene wo mpanyimfoɔ no bi adi nkɔmmɔ mekae sɛ ɔne ebi di nkɔmmɔ ma ɔmo yɛ sɛ ɔmbɛyɛ ɔmo afa mu deɛ biara de aboa yɛatumi akɔ Vincent baayɛ bɛka sɛ ɔne Dr. Kwaku ɔtea di nkɔmmɔ nti biribiara bɛyɛ fine but na baabi a m'ani no ɛrekɔ no nanase aha ɔka sɛ ɔtwɛn a ɔnhwɛ a na akɔwie bɔne nti ɔyɛ ntɛm di kan de me kɔɔeɛ mmom kɔkɔhwɛ ɛyɛ ka deɛ ɔmbɛka ebi wɔ hɔ a mentie bi fi sɛ ɛma me pressure kɔ soro na yɛsan baeɛ yɛbaeɛ mu Dr. Kwaku ɔten baeɛ wobɛhu yɛ no ɔno nso su in fact ɔno ankasa koraa deɛ ɔno ne
ne mapo ene nana samwa ene abrante ba kwa na oka ho no bia ye mobo if you say Dr. Kwaku attend the operation fa ni ho waye bi pan ti onim said ye tie onim ne yaw ene ho nsem ne said ye sitie enti ye adwen se ye besen aye ne yasan akọ obio afa de abra ye betu kwan ba akono I think says obi hu ye o sesen yo ena ebi mo sha ase atwerɛtwerɛ ye se yabometuo ya ye sei at once na ebi mo aba social media se o ye mometuo bia na etuo na ye to ye na eye mfuturo ni bi gu mani enye nokre ensem bebre kansem na me se enti die si ye nyina obi a ntimi nka bi mame tibi wo ho am se eduru ba bia me a metimi akasa ma me ho a momma me na me nkasa ma me ho bi se Ghana ha se ye twa ntro no wanyi wo ho ano a na be ye nokre na Ghana fo agi atom afei eduru anadwo a me na ade ache baako na me yese da bi bosumi ni ena me free Domaa bae Domaa mpanyimfo onte omonka no nim de ekoso na bia na Domaa onte asem na so hu se de etie ana omo ebo na mane no eka omo nka ne se de etie enti obeye video na enokra no o ye no de atwe adwen aside omanfo keka ene ensem a ebi mo ma na akwakoye se eya agudie bi fi se ona ne meda sori Abraham abo kwatre kwada ho a menhye hwe no menene ne ho na nim de mi kom enti obeye video kana for san ba abontin so enye nokre yamfatu bia momanim afei wo ho na Dr. Kwaku ten ba ese wate se Vincent abebo na mane ese video bi wo ho oba behwe me na opese o hwe video no ye video no wantimi anhwe ena o stress mana na nkasa bio na onfa video no emma no na omunkonko yi wo TV so na Ghana fo nyina hu se de ade no etia nkasa na eba ne saa wohu in fact na abubo figures estimate over $400,000 past 500 sa brand estimate na edikan ya ba just a million Ghana cedis so Ghanaians should sit that they should drink water and chill enye sika ketwa enti and they should stop making noise say okobo video na ombetimi de number bi atudwa na me wa adofo na adofo ni bi etimi ayemwa na me na se da bi o di video ni bema na mom si ekosresre sika ewo TV so na radio so de se na japade a wonyina na obeton kra na odi ahwemia obeye na mom si ekosresre sika pa de ompene na Dr. Kwaku atensi yo wate anadwo no me da ho me kai so ye call efre ye Sadiq sports Obama morning show host say osre no wate so na bebo video no mo nsre sika bia na ye be ye die betimi so be betimi akita will you wait you are shaking no enti omokobo video no can you sure omokobo video no afi de Ghana for hu video no asem no sa say na tie ni nyina mo mekai se asem isi ye opani ba ko ba ha no se oneye committee chairman ma afahye na ono ankasa na ne ho mfa no na afahye na asekura no the pressure course room ani minihwe enti ono ankasa ba nkran a ohwe ne ho yade
na Linda bona amane se asem no sei na tie nti ono nso ba se oba behwe na ohu de asi na watumi akobo amane se na kese sila no obi anka ho hwe no nana na me phone no na mentimi se facial recognition kura nhu manim woni me password no bona fresh mama hene efi se kwa meko nyina menene di nkomo saa nti Saturday na wanhu me wo ho no at least ebia wate nti me kai me refre no eno wo se nana suma man hene o ma di ho yawo efi se wo de ye ne wo te se busua minim se wo ne me kunu ayonkofo kra ansa na wo kwa di hene enti anka asem yesi ye wo de yemfa ne se ensi wo Domaa esi wo ba bia mpo a anka wo be frɛ ebisa se menua na etesen but menhu se wa frɛ mpo adan dia na mo ate wo ho ana mo nso mo afa ne se ya agro ni bi na ma di ho ya pa awana sima man hene se menni me ho ya efi se mentiye na abra afahye na ekoso no Saturday no na me hu se angel fo no ene Kofi TV ne media houses no ho ne magraheb na mbisa Domaa man hene se na Kofi Adoma wo he no si Kofi asan konkran but when misa no details no na just say the okay nyina dia dance se na Domaa man hene nim se the atomi ni a enti mantimi antena ho to de ba na nkasa mesan ba nkran enti mana na ni ne ho yawo na say ba fe de meti e bi makoye video se na pass mama hene cha wan pa ne chao mama hene mom na ka se da bi sobo no memmo me sobo sisi a fi se mentiye asem we ewa na netintini tietie mu ne se eye me ya edru ba bi no nsem ni bia na meti na me se se ne nka me we anka ye efi se Debi abra ye bobo sika no so na me hwe yawa me namu na me hwe de ekoso na se e de nko but na we kan chere o ha na kan chere ne se adi we de if you say entia eso mani benkumi ekoma dwen mu na eho aka in fact operations are omo aye ensia operations mako so na ba ko kra scan ne de I say the akaide gisi eja na wo musa na ordinance fi se ba bi e wo no ye ka se yi a wanhwe a ebe wie no na asian kofa ha ofoforo e de aba but eni no eye intelligence e betumi a heal with time nti yenya no wo mu kakra na yenhwe ye tutu ho kwan ya ye de betumi bia nti na ye me de se nananom nyina ba minim se die si mu begu so nsa fi se mentiasie afi mi wo ho abra mi wo ya umu ye wo akwantu mu a ye hwe me yade meti se nipa miensa ne yekọ e de otoso miensa no bo video bi na meti se obi kasa meti ne na me se enye me CEO Vincent ne kasa yi na afedie okasa ya de okowie ye ne se kokura man fere se obehwisi ohwene so a me so me fere se me de adro beta so na me se Vincent
me am CEO. And then the company brand who here chain me menkwa. You don't care about my emotions. You don't know what I'm going through. I feel now be caught in negative energy ama me. And your money say, do you know how much has been spent? Ti bobo figures na na figure na fo adwen afi. How not a tin yawa me namu. Nana be video back. Wa bro ka so be ya na me say nana. Kana fo be ka so be say video ye one more so mpo se obi mre ni sika. Oye video ni wie ye. Nana ya abrefo ba fie ha ohun se the situation net here. O see a meye calls bi ahwe. Nana onko a untimi mfasa aka we sa. Dr. Kweku Otiamboa, but still I can't anymore no so. And no year calls ni bia fro and Ibrahim Mahama. Or Tia no say, Kofi, Debbie. May I no more and or fret me line or so. Or me recasai. No say, now brace see, you know. Na munya plane man. Then one frame me. Who frame me? I send come me private jet. He be go Domaa go akofana bankan. If you send Kofi say me private jet no, luxury tea. But aho chire te say nti na ewo ho. Who frame me anka ba be fa no dodo. Abrantie we sma wasum Ghana. Ka ba be fa no. Wow, say, one send the account number. I feel the amitte say, me afraid Dr. Kweku said, Mene a year open Ibrahim Mahama Kasa. Or so be my sika say, Omoye Sikano Cranian to account no send it picture nedia a deposit or mine, no send it the amount, no send it the amount way. Let me say, let me see. Obia. Anka what is a Dr. Kweku Otense Webwano? Obi walk wrong almost umpo. No what simple say Obi boa. Not just a question kind. And so Mpo brought Penny Ibrahim Mahama Abisa no see open Canada a doors a chance and then so many be. Me papa di be a boa. It was your 40 be a boa. Me anka sanso. Dear Maton Tong, dear Menya. Inti yenya say cry ye betumi akọ because omumma ye full figure no estimate ehwa o se upe cry hospital ho enkrata omode amaye no metumi asende ama ho se ye woni pa ye gesa ne ama no enye Kofi dabi mama aka number no afedi emiti Vincent interview na efri se asemisi ye kura be pemenne me hu krata bi ampo meanwhile betina ho na de ade chire o ni phone so nti se wo pese wonya copy sa o chire estimate no just ka say nana me ko doctor ho me hian krata no se be ya but no me how mu nti na me bisa say enti me wuya anka say na machi be